gu yɛ korɔ no, ɔyɛ one of those few people ɔmo kutakuta mu anan na abɛduru sɛ yɛsan pick up kakrakra no. But charge no yɛde abɔ no, obetumi akɔ jail 5 years. Nti yɛn nyinaa yɛamfa yɛn ano antuma amboa no na yɛanka nkyerɛ no sɛ ɔnto no bo wɔ video. Nyɛ sɛ obi mpɛ no asɛm, yɛn nyinaa yɛdɔ no, but yɛmpɛ sɛ ɔde mmara no bɛkyekyere ne ho akɔdu baabi a ɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie. Do you want to buy a house? Then your worries are over. For sale. Mewasem Debbie Mao. Yes, it's for sale. It's a 5-bedroom gated houses with a beautiful view and serene. All for sale. A dining in our Tantra Hills Estate. Into Wahibia Freying. They're very affordable. You can simply call us on 050 338 7037. Ebusua, baabi a Kwadwo Nkansah Lilwin ɛwɔ biara na mɛsrɛ sɛ ɔbɛhyɛ yɛ video wei ama ne nsa aka bi, anaasɛ ne team a ɔno mu yɛ adwuma no, at least baako mpo ɛnsɛ tumi ka saa video wei a, I think say to go a very long way to help him. Lilwin nya accident wɔ Kumase on the 25th ne wieɛ no, ɛho nsɛnsɛm ɛbaayɛ ayɛ sɛ asɛm no ɔmo nka nwieɛ. Na ɛno yɛhu sɛ Lilwin aba out a ɔrebɔ nnwom a ɔyɛ comedy skit ɛne other things a ɔyɛ. Na ɛnɛ Vim Lady Efia Pokuaa ɛde possible judgement a judge betumi de ama no, ɔde aba out. Nti a ɛwɔ sɛ Lilwin ne hu na ɔte aseɛ sɛ nneɛma no bi wɔ hɔnom a ɔntumi nyɛ sɛ wayɛ mpo a, ɛwɔ sɛ ɔnsesa mfiri ho. Ebusua, aha yɛ too much yi. Mɛsrɛ sɛ ne de mu a, subscribe ɛma yɛ page ne mi adɔma no so sɛnea meyɛ upload bia nso da wo nsa ebetumi aka. Ebusua, on the 25th of May ɛna ehu sɛ Lilwin enya accident wɔ Kumasi abɔnten so. Ɛyɛ that very same day na ne ɔ premiere ne video, ɛyɛ A Country Called Ghana. Na accident no yɛ very terrible to the extent sɛ ɔno emu epira yɛ nkurɔfoɔ pii so pira yɛ, ɛma ɛnam so ma akwadaa a wɔdi 3 years so efiri mu. Ɛnam no kasa saa akwadaa wei deɛ, ebusuafoɔ esie no. Na on the 3rd of June ɛna Lilwin polisifoɔ ɛkyee no ɛde ne kɔɔ court. Yɛmaa ne bail of 50,000 Ghana cedis. Ɛyɛ hu no sɛ court efiri asɛ ɛredi asɛm no sɛnea ɛteɛ. Na on the 9th of June ɛna Lilwin ɛkɔ wɔ court. Na court a Lilwin kɔ pie no, ɛna ɔmo di asɛm ni biara no, ɔmo adwa ne case no. Ɛwɔ sɛ Lilwin ɛsɛn appear wɔ court on a different date. Na wɔn nyinaa mu no, yɛntumi hu nsɛm a ɛkɔɔ so ankasa wɔ court, nneɛma a court egyina so ɛne the next phase of Lilwin's court case. De ko piem no yɛ sɛ hu sɛ Lilwin da hospital bed a ɔne Kweku Flix ɛbɔ nnwom a wɔkyɛ sɛ Ghanafoɔ ɛtan no ɛne ho kɔ ne ba. But ɛnɛ Vim Lady ɛde nsɛm no mu nkyerɛmu aba na sɛne nsɛm si fa teɛ no, ɛyɛ ayamhyehyeɛ kakra. Kwadwo Nkansah Lilwin case na wɔde ho kɔ adu abɔ no akɔgyina court no, ɛyɛ serious case. Nti ɛwɔ sɛ moma yɛn nyinaa yɛboa no, cause ɔyɛ asset ma Ghana a yɛntumi ndi ne ho agorɔ, cause movie industry gu yɛ korɔ no, ɔyɛ one of those few people ɔmo kutakuta mu anan na abɛduru sɛ yɛsan pick up kakrakra no. But charge no yɛde abɔ no, obetumi akɔ jail 5 years. Nti yɛn nyinaa yɛamfa yɛn ano antuma amboa no na yɛanka nkyerɛ no sɛ ɔnto no bo wɔ video. Nyɛ sɛ obi mpɛ no asɛm, yɛn nyinaa yɛdɔ no, but yɛmpɛ sɛ ɔde mmara no bɛkyekyere ne ho akɔdu baabi a ɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie, because ɛyɛ criminal case. Nti yɛ dan akɔ adubɔfoɔ, polisifoɔ no, ɔmo ɛna mmara hyɛ ɔmo sɛ ɔmo prove case no etia Lilwin. But at the same time no, charge na ɔmo de abɔ no yɛ preliminary charge. Afei na ɔmo de report na kɔma Attorney General. Ebetumi aba sɛ Attorney General bɛba kɔ bɛka sɛ yɛmfa charge ne bi nka ho. Ɛno nso so waso bɛyɛ hye. Nti na saa time wei no ɛni sɛ woyɛ yɛ video no, because you see, case kɔ court a, obi a onim law kakra bi anim sɛ judges no nyɛ black letter law no nko ara na wɔde yɛ adwuma. Ɛsiane sɛ biribi wɔ laws mu a yɛfrɛ no discretion, mmara no ma judges no tumi sɛ ɛtɔ de bi a, minimum sentence, maximum sentence. That is, even when prosecution foɔ no atumi aprove wɔn case against you no, judge no bɛtumi de ehumɔborɔ ate asotwe no a wɔn nsa bɛka no so. Nti deɛ ɛhwɛ charge no yɛde abɔ no, ɛyi Road Traffic Offences Act mu, ɛyɛ section 3. Ɔsɛ a person who drives a motor vehicle on the road without due care and attention or without reasonable consideration for other persons using the road commits an offence and is liable on summary conviction to a fine not exceeding 2,000 penalty units or a term of imprisonment not exceeding 5 years or both. Aha na discretion wɔ no. Nti judge no bɛtumi aka sɛ ɔbɛma wo fine anaa 5 years anaa ɔbɛma wo both anaa kora ɔmma wo hwee koraa. That is, ebi a sɛ ɔmo ahu prosecution no ntumi improve ɔmo case beyond reasonable doubt against you a. Nti saa bere na wokɔgyina court adaka mu a, sɛ mpo sɛ prosecution no tumi prove ne case nyinaa tia wo a, ɛhɔ na wo lawyer bɛka bi ama wo sɛ bi a, "Oh my lord, me nipa wei ɔnyɛ bɔne da. Criminal justice system no koraa ndi nim." Wanu ne ho paa. Wastart koraa yɛ campaign bɔ dawuro about road traffic offences. Ɔbɛkae a, ɔboɔ a ɔyɛ Ghana Post boss yɛ mmerɛ bi ɔkɔnya accident, ɔde fa ho start sɛ ɔyɛ ɛyi campaign, road safety campaign ne ade. Saa nneɛma no yɛ duru berɛ a prosecution atumi ama adanseɛ nyinaa atia wo no a, those things no ba bɛyɛ handy sɛ ɛhɔ no wo lawyer bɛtumi de ayɛ ɛkyɛw pa ama wo na judge ne hu mmɔbɔ sɛ ebi a wanu ho ama wayɛ nneɛma bebree kyerɛ sɛ wanu ho. That is, sɛsi a report no wɔ Attorney General hɔ no, sɛ Attorney General na ansa anfa charges ni bi amɛka wa, because still investigation kɔ so. Nti it means sɛ still investigation kɔ so no, Attorney General mo bɛtumi ayɛ ɛyi advice na mo maka sɛ okay, ɔmo ahu adanse a ɛkyerɛ sɛ other offences wɔ mu a yɛbɛtumi de ho kɔ adu abɔ Lilwin. Manslaughter bɛtumi abɔ mu, and look at the definition of manslaughter ɛwɔ ɛyi yɛfrɛ sɛ yɛ law no mu. Ɛhɔ no ti na ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa no causing harm kɔn bɛtumi de aka ho ama Lilwin sɛ wayɛ ama obi apira. Ɛna nyɛ sɛ wahyɛ da o, wei mu nyinaa no, normally law no sɛ negligence, sɛ wanya ahwɛ yie. Nti wode ɛyɛ ɛyi manslaughter deɛ no, ɔse ɛno yɛ section 51. Ɔse whoever causes the death of another person by any unlawful harm shall be guilty of manslaughter, provided that the harm causing the death is caused by negligence. Nti wei wankasa wayɛ wahyɛ da bɔ oti mpɔ sɛ obedi obi bɔne ama nipa no awu o. Ɔsɛ negligence, wanya ahwɛ yie nti wama obi apira ne pira no akɔfa owuo aba. Wei nyina Attorney General bɛtumi aka sɛ yɛmfa nka ho ma ɔmo wie ɔmo investigation. This is the time a ɔsɛ yɛn nyinaa yɛboa yɛn nua bɛrima no kɔ. Sɛnea meka no, ɔyɛ national asset na wamfa mmara no ankɔkyekyere ne ho, because nsawam kɔ no yɛ simple, ayɛ sɛ wa, but ɛyɛ very simple sɛ wobɛkɔ. Nti lewe mi deɛ, mi advice am de ma wo ne sɛ o lawyer sɛ wɔ sɛ ɔma no yɛ w'adamfo papapapapa. Wobɛnum nsuo kora, busa no. Hwɛ, ɔba America ho, aberanteɛ bi wɔ ha, ɔbɔ nnwom, yɛfrɛ no Puff Daddy, P Diddy. Asɛm kitikiti bi a nka obetumi ama n'ani ada hɔ kɛkɛ, ɔde nneɛma kyekyere ne ho ama meka sɛ ɔtɔn ne dan. Celebrities foɔ bebree fa nneɛma nketenkete bi for granted. Ebi ne Lilwin ne Martha Ankomah asɛm yi, na nka wei wankɔka bi ɛnyɛ hwee. Baabɔ no akɔka bi na nipa de wakɔkɔ na wei oh yɛ pakyɛw, oh si pata me na ɔpata thousand thousand thousand. Wobɛhu ana wo sika na wode yɛ movie na ɛboa Ghana ma Ghana, because you are creating jobs. Ɛnyɛ wo anka mmeranteɛ na ɔmo didi wɔ akyi na ɔmo nyinaa didi wɔ nsɛm no, ɔmo nyɛ sika ndidi so ho. Nti ɛsɛ sɛ yɛbɔ wo ho ban. Ɛno nti wode biribi kyekyere wo ho a na obi nim biribi ketewa bi a ɛwɔ sɛ otumi kyew sɛ berɛ a to bo wɔ ha, woyɛ asset to bo a. Nti wo lawyer deɛ, sɛ wobɛnom nsuo koraa, abusa no. Wobɛkɔ baabi abusa no, because biribi a wobɛyɛ bi sɛ ne nyinaa wɔ legal implications. Ma ne nyɛ w'adamfo na ɔntuufo na ɔmo akwankyerɛ. Nyɛ saa a, ɛnyɛ saa a, wobɛhu a na mmara no akyekyere baabi a ne nyinaa nka yɛbɛsɔ ano simple ketekete bi na nka asɛm de n'asɛm kɔ, because case wei yɛhɛ ne sɛ yɛ ketewa, nyɛ ketewa. Obi afa mu ahwere ne nkwa o, obi afa mu ahwere ne nkwa. Nti ɛno na ɛma ne yɛ hu no. Ɛna the fact sɛ ɛyɛ accident ne nkyɛn sɛ wo deɛ wonim na obi anim, because police foɔ no yɛ investigation, they can come up with any evidence. Na yɛnim sɛ Ghana Police, yɛkum obi de n'ahyɛ concrete ase kuro, ɔmo tumi kɔ hu yi. Nti sɛ ɔmo nso ɔmo de evidence bɛba a, ɔmo bɛtumi de evidence bi ɔmo pɛ bi aba. Nti tobo na mmara no mmɔ wo ho ban na mmara no ankasa anim a wo mɛnkɔyɛ biribi a wɔde bɛkyekyere ho wae. Ɛsrɛ wo ada. Ebusua, sɛ wotie Vim Lady nsɛm a wɔde bɛto abɔnten a, I think sɛ ɛwɔ sɛ Lilwin ɛtena ase na ɔntie video wei na ɔnsa ntie biom na efutuo bi wɔ hɔnom a ɔmfa ma ɔno anan ansa na ɛbra no sɛ ɔbaakɔ pie ɛwɔ court, because court deɛ, according to the minim no, wokɔ pie wɔ court a, wabusua dɔɔso sɛ dan kora mpo na wokɔ gyina court hɔnom a, ɛyɛ wo nko ara na wɔwɔ hɔnom. Wobɛtumi sa sɛ ɛba ne sɛ na R Kelly a ɔyɛ the world star, ɛnɛ R Kelly ɛwɔ prison to the extent sɛ lɔyafoɔ ayɛ nea wɔbɛtumi ayɛ biara, but yɛ still no mmara no ɛne no ɛretwe. Nti yɛbɛsrɛ Lilwin sɛ ade bi a ɔyɛ bi a ɛmmoa no ɛwɔ ne court issue mu no, ɔnhwɛ ne wɔn gyae, because ɔyɛ national asset. Yɛn nyinaa yɛ dɔ no, yɛn nyinaa yɛ pɛ no, fi sɛ Kumawood egu yɛ no, sɛ na amanfoɔ ka no sɛ Kumawood egu yɛ no, Lilwin yɛ one of the people a otumi gyina ne nan so ɛbɔ dwumaden ama ɛnnɛ comedy skit foɔ nyinaa abɛ mu a ada people so de ɔmo ho agye mu. Ɛnnɛ aduane etumi kɔ ɔmo pono so. Ebusua, ayɛ too much hate. Mɛsrɛ sɛ wode wo comment ɛbɛto abɔnten ne ehu how a wosi fa agye sɛ asɛm mu. Na afei subscribe fa ma yɛ page wei ne mi adɔma no so sɛnea meyɛ upload bi aso na wo nsa bɛtumi aka.